Onua dɔfo ye mamo akwaba wo Adom no Nokor3 so mo somfo onyame akoa nana kusie Japan. Kosie da bia no pa no num kosi no num ne fa wo Adom TV. Onua dɔfo a wotie me asembusa ba ko na mpese me busa o. Asembusa ne se asempa no ene de ene sen. Asempa no sabe enye ye modene bo bia e boye o awurade ani. Na ye papa ye bia ye anaboni bia ya anye. Nye sike bia etua se ye tai se ye ofu. Nye mpa botintin bia e boye na fasting bia ye. Asempa ne se ye boni nti Onyankopɔn soma ne dɔba Yesu Kristo so mewu. Owu ya ne nansa so no osore. Na wa obegye adi bia no benya dankwa. Minti 2 Corinthians 5:19 say na Onyankopɔn ewo Yesu Kristo mu a orepata otwe wiase afam ne ho na wemu yɛn mfomso enwu yɛn so enti ɔde nkabom som no ahyɛ yɛn nsa wei ni asɛmpa. Onuadɔfo a wohwɛ me memo akɔ ababa dwumadie yi so dwumadie a yɛfrɛ no Adom ne Nokor3 yɛmra yɛfa nyame asɛm no ne yɛpensempensem mmom yɛka nyame asɛm no sɛbe yɛkan fa Yesu Kristo Adom ne so. Yen kan fa Mose, na yen kan fa Elijah, yen kan fa Yesu Kristo. E di apam fofo adwen na ekasa. So ti ase. So yo Kristo ni dia, na che so hu se apam dada no etwem. Apam fofo no na ewo ho no. Nti no wen waso na tie, na megidi se utie be nhira kese ama wo. Anuanom amedin di na kusie Japan, me makwa baba Adom no Nokor3 so. Ye ba be kan nyame asem megidi se wen waso e be nhira kese ama wo. Anse ne munim no last week na watwe etwam no yɛka asempa no ho asem na ho hia so we nya asempa no wante ase yi a Kristo som na ni fapem asempa no na yɛ fapem potom kasa no say if the foundation be destroyed what will the righteous do so ɔtene ne fapem no efri hɔ a ɛden no bɛyɛ yɛ fapem ɛne asempa no na yɛka asempa na nyɛ ɔmɔdene bobi nyɛ sika bi a otuaye nyɛ sɛ asempa no so ma sɛ be ma osika da bi upesika akona koye adwuma ubɔ mpa yɛrade obɛhyɛ odin ɔma wahoɔden ɔma onyansa kona kɔbre mogya ni afa yɛ adwuma asɛmpa no de adeɛ bi a ɛsombo sin sika adeɛ a sɛbe yɛwɔ wiase ɛwɔ sika sin obi ampo no ni bia ɔyɛ ohiani ɛyɛ sɛ Onyankopɔn se mekyɛ wadeɛ mekyɛ nipa dasani adeɛ na adeɛ na mede kyɛ nipa no ɛnyɛ ka ɛnyɛ dan ɛnyɛ bibia ɛsɛi na mmom mekyɛ wadeɛ a ɛsombo ɛne sɛ mi ankasa me de me ho ɛkyɛw eno nti me soma me dɔba Yesu Kristo so mewu mo bɔne nti nansa so no sorry wo abegye asɛm ye di bia no wo benya dankwa onuadɔfo a wohwɛ me wo ani asɛmpa no nti ɛbɛtoa so ebia last week na watwe etwam no meka bibia ohia mo clarification ana wo ebisa bia friend is saying numbers ne meba screen so no afrɛ asɔfofo wɔ akyire ɔmbetie wasɛm na yedi nkuta ho na bibi oso omoboa bia na omaboa uti asenti no amedine ede na nakusie Japan esa be pensem asempa ni mu na megidi se last week ohwe ya ahye omkran pese otie mo we nyame asem we nye preaching na me preach o we teaching pese to aso mu Yankopɔn so ne wo kasa nyame asem na ede first na menti ase ye the Bible no me fa me kan a enkranhye bia ni ho ehu ne bɔ me because de bia no ase pese me de me modern bɔkɔ awurade anim nso na nyɛ saa netie sɛ mekɔ awurade anim a mede Yesu Kristo modene bɔ no ɛno na mede kɔ n'anim nti no yɛnsɛmrɛ yɛkɔ y'anim ano no nti mfa masonwe na monhwɛ na megye di sɛ ɛbɛyɛ nhyira kɛseɛ ama mo nti fa pen na fa paper wei sɛ na meka no ɛnyɛ preaching bi na ɛbɛ preach da bi wei yɛ teaching thought ya sɛ ɛyɛ teaching nti no sɛ woyɛn waso a ɛbɛyɛ nhyira kɛseɛ nso ama mo nti asɛmpa no asɛm na yɛka no then you kopoto kasem or say the gospel and kopoto kasem so is our friend the good news you can't say be a good and ya de pa e idea ni jebrel na de reho ade be na say good is ade reho bro there be e asem a wotia sebe otibia bia wo mbia so wo sika so ni sika so da bontin so da castle e asem a ehye omkran e ma wa hoden e ma hu say yes onyame odo nti no yenkoso megidi say screen ohu your friend is saying the bay MARKO nsɛmpa na eba bɛka na megidi say ukoso na utia ebeye enhyira kɛseɛ ama nti no yenko MARKO or pen no paper ebɛka verses bebree na megidi say ukoso tie ebeye enhyira ama nti MARKO 1
14 to 15. Nti Marko nsɛmpa no etire baako nchichemu dunan kosi dunu. Me ya ade watwi no nti no. Na monkɔ so na monhyɛ me nkran na mgye so nyinaa no bɛka bɔni akɔ yanim. Nti na ɔse na woyi Yohane mae akyire no. Yesu ba Galilee bɛka Nyankopɔn ho asɛmpa kyerɛ. Na ɔka sɛ ɛbrɛ no awiedu. Nyankopɔn ahenni no abɛn. Monsakyera madwene na monyɛ asɛmpa na monyi asɛmpa no ni mfankyɛ me. Na monyi asɛmpa no ani. Benyamin America o Nyankopɔn ankasa na ɛka Yesu Kristo. Ɔse na woyi Yohane mae no akyiri no. Yesu ba Galilee bɛka Nyankopɔn ho asɛmpa kyerɛ. Yesu Kristo Agya ne ba no ɔbɛkasa no ankasa gya adwamanbɔ dabi ankasa yɛkeka sɛ no kyerɛ sɛ yɛnkɔbɔ adwaman dabi na mmom yɛkyerɛ kwan pa a yɛfa so de bɔ ahotefo abrabɔ. Nti Yesu bae no den na ɔbɛka ɔsɛ ɔbaa Galilee no ne first bottom cast ɔsɛ first and then fitiase asɛm a ohun because Yesu nim sɛ John eba n'anim Yohane yɛ n'adwuma wie na Yesu nso bae no asɛm a ɔbɛka ne ho hia. Na asɛm bɛ no kae. Ɔsɛ ɔbɛka Nyankopɔn ho asɛmpa ɛkyerɛ. Mini ɔsɔfo, me papa ɔsɔfo. Yɛ wasɛm baako pɛ ɔsɛ ɛka kyerɛ amansan yo. Saa asɛm ne yɛ asɛmpa. Onyankopɔn asɛmpa ɛno na Yesu Kristo ɔka no. Verse 15 ɔsɛ na ɔka sɛ ɛbere no awie du. Ɛbere no du. Mmr3 no du. Wɔyɛ nkwagye asɛm. Sɛbe ɔkyena tomorrow is never guaranteed. Ɔsɛ Nyankopɔn ahenni no abɛn. Monsakyera madwene na monyi asɛmpa no nni. Mpempi na meti asɔfo mini asɔfofo bi a ɔmsɛ ɔmo ka asɛmpa no na sakyera wadwen na gyae adwamanbɔ no. Sakyera wadwen na gyae kronobɔ no. Bɛno nya asɛmpa. Tie de Yesu ka ɔsɛ monsakyera madwen na montie asɛmpa no na mongye nni. Because what asɛmpa na ɛno na bɛma wahu Onyankopɔn ayɛmuye na ma wadwen no asakyera. So what asɛmpa na wobɛhu sɛ Onyankopɔn ɔkyɛ nipa ade no wamfa kaa wamfa dan bibia etimi sɛ ɔde ɔno ankasa ne ho ɛbɛkyɛ yɛn. Ɔsɛ sɛ ɔgye saa de wei di a sɛ na mo bɔne nso ni obɔne nti no yɛn bɔne nti no ɔsoma ne dɔba Yesu Kristo sɛ ɔmɛwu na ne nansa so no ɔsɔre. Ɔsɛ ɔgye saa asɛm yi di a ma yɛ ɔtene ni. Saa asɛm wei ade a David enya bi da. Ɔte wiase. Mose wenya bi da. Omu nyina yembu obi aso ɔtene because ɔmo mmerɛ no na yɛ mmara nwoma. Ɛno de gye sɛ ɔde owidie. Ba no kra no still ankosi aga. Because Bible no catch potom kasa no ɔse the blood of bulls and goats could not take away the sins of mankind. No. Enti sisi a Yesu Kristo abewu ubegye adi. Saa asɛm wei potom kasa no ɔse ɛyɛ so simple. Sɛ yeah ɔmo kɔsɛ yɛ mu no ɔmo sɛ yɛ nkwasi asɛm. Na emo ya gye adi no ɛyɛ Onyankopɔn ne tumi ayɛ kɔ nkwagye mu. Ubegye adi. Wo mfa onan mfa usa, mfa unsa. Odi wakoma pɛ. Ye Yesu ayɛ no ubegye adi sɛ Yesu ampa me gidi sɛ ubewu ye na ne nansa so no sorry. Na wo sorry ye me bɔne nti. Uwu ye me bɔne nti. Na emo mo sorry ye honhom mu magye adi. Ɛno nti Yesu si ma yɛ ɔtene ni. Yesu sɛ me de okɔ agya ne sɛ Adam bɔne nti no na onipa dasani bia ne yabu ni fo. Ewo Awurade anim. Na emo mo gye me dɔba Yesu Kristo dwumadi a obedi ye nti no mebu ubim. Awurade so bu ubim a onka sɛ na wentu atight nti mebu fo. Onka sɛ na okɔwi ade nti mebu fo. Da bi. Wan koye papa na onya ye nti untimi koye bɔne nso na won lusi. Da bi. Enye o papa yo bi na de ye da bi. Yesu Kristo papa yo na obeye yo no eno na ogidi a ya fra otene ni eno ano no. Ɔse na monye asɛmpa no ni. Eno ano no. Gye asɛmpa yi di. Because mpempi no beti amanfo na so mpɛsom de omomodini bobi asɛ de Mose aka Yesu Kristo hu bibia eni wete sa oni adofo a wohwɛ me. Bible no ko read Romans 11:6. Ɔse ida so ni Mose ne bɛkɔ ana oni Kristo. Untimi nka mienu ni nyina mbom. Da bi memo bia nada o. Wo yɛ nkwagye asɛm ne yɛka no. Enti yɛnkɔ ne ntie. Ɛdɛn na Yesu Kristo ɛka kyerɛ sɛ monye asɛmpa no ni. Mumyentie wo apɛ sɛ ɔde wo widie ɛbɔ bra no wo bɛbrɛ.
Ado akoma gidi a Awurade wa wabu bim. Yenko so ne nti asɛm bi. Yenko Galatifoɔ ngoma no etremiensa chichemu du kosi du ba kono. Yenti asɛm bi. Wa pese ode wo pese ode modern bo o tight bi a otu aya na offering. So mpa bo tintini bi. Ana me de maba me ba ministry ne enwo ampa fa. Enu ntimi ma nkwagye. Se me commented se ma nkwagye. Se me call lighthouse se ma nkwagye. Se me Romani e ma nkwagye. So pese odi Mose mra no so e ma nkwagye. Mose kwa no ni nkwagye. Ji se Yesu Kristo ba ayansa. Obie ni wa no wo nkwagye. Because obie free Adam. Adam no wawu. Na Adam no papa no wawu. Sile na de otiase ni. Nipa nte yi nkwagye asem ho. Asiye. Onipa da se ni bia na wawu. Officer me boa ko read Genesis 2:16 and 17. Ho na ewu no start free here. Nti onipa bia hu no a sabe from Adam, Abraham, Moses, obia ayotiase ewu. Ni ehia obia obeba oba benyane yen. Eno ni Yesu Kristo. Eno de na ye obewu a wewu betimi nyane ho da bi. O se gise wate asempa no, na wate asempa na ogidi a ebe ye nhira kese ama. Nti enkoso ni entie. Galatians. Nti o se na dodo a wodi won ho to mmra nwoma so no. Hye nome ase. Efri se watwere se wadome obiara a onkoso arantena de watwere no mmra nwoma no mu nyina. Na onye no. O se na eda di pefe se mmra mu de obiara entene Nyankopɔn anim. Efri se gidie mu na otini ni benyankwa. Wow. Unyadofo a wutemi. Asempa ne yeken yo. We de nya asempa o. We ye Mose asem ne yekan. Mose no se na dodo a wode won ho to mmra nwoma so no. Hye nome ase. Enti usofo ba na okache se di Mose mmra no so na kɔ osoro ahimemu a ode wa hye nome ase. Because we ase Mose no kwantimi ani mmra no so. Onipa bi wo ho usu yo Kristo ni udi Yesu Kristo echi na Mose so akofa ne mmra ukofa mmra no ehye okonso no eno se free fa enya mi na make fa Bible na read no me osio bia opese odi Mose mmra na enye du o there bi 613 osi so fun ba ko afum ni nyina na dodo a wode won ho to mmra nwoma so no hye nome ase efri se watwero se wadome obiara Mose no kwa no ka ho bi because mmra no ntimi ndi so nyame afa mmra na ma so nipa da seni ni mmra no so no nya otene ni dabi or the mmra ne by bottom kasa no say diagnostics ama nipa da seni ofri Adam ehu se wawu ewo boni mu owuo mu ene bonsam mu sane ma miensen afa no akoa nti or the mmra ne by ma nipa hu bottom kasa no say ama nipa hu ni true state na wasu afre Onyankopɔn Adom. You read Romans 3:19. We read so many verses. Galatians 3. So bia wa mmra na se o read the Bible no now the most adwin na adwin say o se me ye bibia ansa na Awurade ahyira me a o se wo no me ase because wontimi nya hwe me Awurade nhyira wo. De obetimi aye pene se obegye asem na waka na di. Obegye de Yesu Kristo be ye no di. Eno a Osi obiara entene Nyankopɔn anim. Sorry, verse 11. Galatians 3:11. Osi na eda di pefe se mmra mu de obiara entene Nyankopɔn anim. Mmra num obiara. Enti obi odo no so ka asempa ne kyew. So wa sorry na de bia mmra ngoma asem ye ka kyewa. Menua dwane we ye nkwaje asem. Memfa fere entena ho no. Dabi. Memfa fere kra. Dwane nakɔ ba bia obeti asem no. Because uti asempa na kwa ete se magnet. E attract adebonyefo odeboye ni ti asem we a na nige mi odwamamboni mi slay queen mi kronuboni Awurade Nyankopɔn edomi sei wabewu amame o se me boni no onfa ngu mi so biom because ode me boni nyina kogu Yesu Kristo so we ni asempa no enti no Yesu Kristo oti ase wo wiase mu no before e boda de baby obekobie na adebonyefo di nachi because ombu omufo omunya ati asempa na ehye omu nkran enu na mo ahoden mo overcome boni
ene no obi te say obi a ayi togifo te say hwan Zacchaeus osisi amanfo boy po nso te asempa no ohu onyankopon ayemuye no na adwen sachrai osi obi a magine ntutu so more than necessary mema no times 4 back when preach tithe and chere no when preach offering o ka asempa ne pe na chere no so fi say me bo a yen koso ne enti na hwe bibi Yanko LUKA, Luke 15, 1-2. Yan hwa de. Yanko Luke 15, 1-2. O se, na togifo ni moneyefo no nyina tweben no. Se worebetie no. Na Farisifo ne atwerefo no nwinwi ka se, oyigi ni moyefo na one won didi. Oni adofo ahwe me Mmr3 sisi ameka sei yeda so wo Farisifo moyemu asema meke oni nipa kra nya ni de sabi enye Muslim ni no dabi enye slay queen ni no dabi enye krono boni no dabi enye adwaman boni no dabi omo so mo asori fie no o me de me ba ya che na me de me ministry 50 years ni na Moses sei omo de omo anka so mo trene no na omo de ye niema enti omo ti asempa ye asabi onipa mfa na ho de na koma pebeji edi na potom kasa no se na they are now offended ba mesre me bompa ye ma sa asempa ya wutie be ma na ye nhira ma sa asempa bia ni ba bia sinse wei ni asempa wei na be ma nkwaje wei na sebe se me no ni ewiase ya wei na bebu ye bim sa asem we se asempa na Yesu kenti no se ne mrem wo ho a anka slay queens na bedi na chi because ombu omufo omugini dia omugini di nso oma brabo nso sesa oma brabo no esesa because omunya hu onyankopon ayemuye ema omadwene sachira wanka ncho se na sachira wadwen na gya adwamanbo da bi o se sachira wadwen na ho tie asempa no na gye asempa no di wasa asempa no eno na ye onyankopon tumi de kwa nkwaje eno na sabi obi addicted to pornography, obi addicted to stealing, obi addicted to corruption, anything. So asempa no ogidia eno na nyame ma na hoden sabi ebia first no nyama na ha no na fe ha ne bio because we hu se nyame ayemuye no eso dodo na omuchimo odin no unu ade krontia Christopher bebre omye corrupt omye say omakuma ense sanda no because omo nim so omo boni kese no nyankopon de ache omo ntu gise wan twa na kwan mu wanya ni bibi obeye obi na Yesu Kristo ne kan o see those who know that their sins have been forgiven, their greater sins have been forgiven, they love much. So nim say oboni kese no onyankopon de ache wa won so be do kese nti e kire say obi a onno kese no onni asempa we so onni asempa we a wonim say oboni past, present and future oboni nyina no Yesu di ache enu nti no o se den na togifo ni nimoyefo ni boniyefo no nyina twembene no se wo rebetie no na so fa de na odi ofa mic na de boyefo adwane adan onyame o se me pata me ntokwa na ma fro se be pata bi mame wonso ba ya obeku 2 Corinthians 5 read it from 17 to 21 na o se na onyankopon ewo Yesu Kristo mu o repata o twe wiase fam ne ho na wa mu omomfom so enwu won so enu nti o de nkabom sum na ahye ye patafo yenkoswe. All right, let call your friend is saying Luke 4:43 nyan hwa de bi o se na o ka kire won say because Yesu Kristo wasaya re na sifo de yento aso na o ka kire won say ese me ka nyankopon ahenie ho asempa no me kire nkrofo fro nso efri say yei na wo bodin sumame wow yei na wo bodin sumame Yesu Kristo na ekasa o se ade krontia ye sumane ne say first ana de di kane o meka asempa no because asempa ne ye ade a ono ba beye e kire say sebe ono no wanya boni da na emom ye mboni nti no Awurade Nyankopon so aye boni nyina agu ni so o se monje ni
na me be wu amamo na ne nansa so ne mesori na wo abeji di na Awurade Nyankopɔn de bɔ ne nyina akyɛw because we bu bim because you see also your kronkron because you see also your training ni wo manim onuadofo asɛmpa no anie asɛmpa na yɛka no ɛno anie so tie na tie ni a gidi se be nhyira kɛse ama ɔse na ɔka kyerɛ wɔn sɛ because na mo pɛ sɛ Yesu tena mu krom nsɛnkyerɛnne ni awanwasɛm ni awanwade a na ɔyɛ no na ɔse da bi until verse 43 ne say Luke 4:43 ɔse na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛsɛ meka Nyankopɔn ahenni ho asɛmpa meaning sɛ wanka asɛmpa na nkyerɛ obi ama na nti ama wanye ani a ɔntimi nkɔ Nyankopɔn ahenni anim ɛnyɛ sɛ ogya adwamanbɔ no ɔno ahɔden bi obetimi agyae ka Nyankopɔn ahenni asɛmpa no kyerɛ no sɛ odwamanbɔ ni wobɔ ne nyinaa no Awurade sɛ wugye Yesu Kristo di a ɔmmɔ nwu so biom wei ni asɛmpa no sɛ deɛ ɔnim bɔne no ɔde ne yɛ bɔne maa yɛn sɛ na ama yɛn yɛyɛ Onyankopɔn tenene wɔ Yesu Kristo mu wei ni asɛmpa no ɔse nti ɔsɛ mekɔ kuro foforɔ so na mekɔ ka asɛmpa no ɔse ɛfiri sɛ yɛn na wɔbɔɔ din somaa me yɛsɛ yɛambɔdi ansoma ne sɛ Awurade anka ne papa anka nkyerɛ ne sɛ kɔ adwamanbɔfoɔ no kɔka kyerɛ no mu ngyae Zacchaeus owi agye no ka kyerɛ sɛ Zacchaeus gyae wanka hwɛ ankyerɛ obi asa ɔse nyɛ saa ne yɛde hyɛ ma so yɛde hyɛ me nsa nti ɔbaahe no asɛmpa no ɔbɛka he ɛno na Zacchaeus sɛ tee a ɔse obi a mesisi ne bia no mɛma no mmɔho ɛnan ɔsɔfo start preaching tight ɛnyɛ o start preaching offering ɛnyɛ so sorry man ɔmo ma ti ɔmo ma no sɛ bi de bi mo yɛ ne sɛ ɔmo de ehu na wentua tight ɛbɛ no me o New Testament ɛfa ne kyerɛ saa de no na de ehu ahyɛ amanfo mu ti amanfo atua ne ma asɛ ɔmo de Awurade ka ɔmo ayɛ afiti ɔmo mafram abɛhyɛ ɔmo mpaniye mu enso nhyira bi amem because Awurade sɛ ade na wo yɛ na nya ɔdɔ wo de ehu na wo de yɛ wonti ase bompa sɛ wote saa nsɛm yi a meken a ɛde nhyira kɛseɛ bɛma wo yɛnkɔ so na megye di sɛ wotie a ɛbɛyɛ nhyira kɛseɛ yɛnkɔ Mark 16:15 Yesu Kristo ka asɛmpa no ɔse na ɔse wɔn sɛ monkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa deɛ ɔgye die na wabɔ no asu na wabɔ na su no benya nkwa na deɛ ɔnyinie no obebu ne fo we ne Awurade sie o ɔse obia ɔse na ɔse wɔn sɛ wana ɔse wɔn sɛ Yesu Kristo ɛsoma ɔde asoma me ɛne wɔ n'anie we unhia sɛ ɔbɛkɔ Bible school no akɔ waka asɛm we Bible school me so me kɔ bi 3 years otie nyame asɛm yɛ kyerɛ me ye but no ne nya qualification sɛ ɔbɛka asɛmpa we obia betimi aka mami a wodwo mo betimi aka obia papa wodwo mo nso betimi aka yes wa wo se wotwi okada wo nso betimi aka o police ni wo betimi aka unhia dan na waka sa asɛm we asɛm bɛn ɔsi asɛmpa no ti asɛmpa na bɛsesa wa brabo enti ɔsɛ ɔde asɛm bi ahyɛ ya no asɛm bɛn enti no Yesu sɛ me wo wiase no na me de uboni because verse ne ready before no say na ɔsɛ me kɔ nkrofo for no nso so na me kɔ ka asɛmpa no kyerɛ wɔn because yɛn ti na wɔsoma me Yesu nso kɔ wasoma yɛn Mark 16:15-16 ɔsɛ na ɔsɛ wɔn sɛ monkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no enti yɛ dawubɔfo okɔ Akra no akɔbɔ dero no uwi akɔkumase wakɔ Volta region enti me dero no nie me sabe bobiom am dey remind you enie ebe bɔ dero no ɔsɛmpɛkani bia yɛ dawubɔfo ɛno na ɛde ahyɛ ya no de Yesu aka nyame aka ona asɛm no na abɛkɔ akɔka enti kɔ ekro bɛ na abɛkɔ yɛntu si kro bia yɛnka sɛ bia soga kɔpɛ ɔde soga kɔpɛ mu ntitwi papa enti no de mpɛ sɛ meka ne twi enti de yɛnyɛ ne nkran ba bia ana Ghana mpo yes enti ɛbɛka asɛmpa no ɔsɛ monkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa na deɛ ɔbɛgye adi no mumbɔ ne so obenya nkwa enti no Ghana foi Awurade asoma me can read 2 Corinthians 5:17-21 na ɔsɛ na obi wɔ Yesu Kristo mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforo nneɛma nyinaa atwam nneɛma nyinaa yɛ foforo enti no ɔsɛ sɛ otie saa asɛm ɔsɛ na Yesu Kristo na wɔ ayi na Onyankopɔn wɔ Yesu Kristo mu a ɔtwe wiase fam ne ho
slay queen kronoboni edwamamboni obia odebonye ni bia Erade nam Yesu Kristo so twi wiase fam ne ho osi omu ye mfomso engu ye nso biom enti ode nkabom som ahye ye nsa uko verse 21 na osi enti ye abofo ma Kristo eti se Kristo eni se Kristo ye gina Kristo anemu esre pacho se okrono boni Erade sisi omu mfomso ngu so biom edwamamboni omu mfomso ngu so biom Odibonye ni Erade si omu mfomso engu so biom efise de oni mbone no ode no ye bone ma yen na yen ya ye onyankopon tenene ewo ni mu imewie asem ye wie we ni asem no asempa nani nti no sempa kani no ubie kro we a no akosa kro fufuru so sa se Ghana ye ti asem we ni ati ase yi a ya brabo ebesisa ade krontia sebe ukọ bibi memu ana me yusu mi ami kro Ghana Sunday ye was sorry, Saturday ye was sorry, Friday and then ye was sorry. And so ya come and sisa. This one cannot obeka obi. This one ye no obe ye obi. Or software no ye way, we see my expose way, we see on YouTube. Oje ho won tiase here. Because asempa na yati by entiase here. So ti asempa na e no so Nyankopon ode. No your do. Ye mboni kese nyina no de ache. Christopher bebre or Ghana. So mu nim say for the past 2000 years, the Yesu Christo be ye yentino. You read 2 Corinthians 5, 18, 19. Or see anunti onyankopon emu ye mfomso ngu Yesu bio. Debi. Some from so no ni bakro bugu ni so. Uko verse 21 na. Or see the oni mboni no or the no ye boni mai. Because sin must always be punished. Intino onyankopon bu ye mfomso nyina gu Yesu Kristo. Na what is asemo ya? Ame efidie so ejina yense obi na mai sika wo. Ene mere Erade tu yakoma mu no. Ye bo modin ye bo ye adwuma, ye bo mpai no okoso hira yensa no adwuma. Ye di tu Adom TV ye di bre se be woti A3mpa. Ye se mete nyame voice bi na nyame kase ya na asese. E den na betimi aka onipa dasani ama ye bibi se A3mpa no. A mete na mo say yes. Anwa do be ni. Nyankopon do no. Otia na otia ase a ni obi na beka cho se koye bibi wa hodi wakoma na beye niema yen read verse we Romans 1:16-17 me gidi se be insha kesi ama defiti edu hade na chese di edwumadie no aba na wieye o se na mani hu asempa no ho efri se Nyankopon tumi a ede ko nkwaje mu ma won a wogidie nyina Judafo kane ni Helafo nso efri se emu na woji Nyankopon tenene edi free gidie mu o gidie mu se de watcho se ye otene free gidie mu no benya ankwa nuadofo a wotie me wo hwe me de Nyankopon din Israel se gya A3mpa yidi waje din so apese me kacho na wogidi na onya reche mu se nyame ayo otene ni ayo abode afufuro abode emfa ye ni hu abode yo Nyankopon na kasa wabetena ho no pencheche opet ntitia numbers ye beba screen so ana de beka wo teaching echi no frɛ asofofo ewo echira ombetie no maboa wo maka bibi nso no wanti ase na peso busa question na frɛ numbers no question bia wo bia no be hyehyɛ so ama medini di nana kusi Japan ope Facebook a oba obehume ope YouTube a oba obehume the message what na aye nhira kesi ama wa wetime follow yen ewo your friends on Facebook and YouTube Onuadofo A3mpa no koya wotie sa ye nhira ma na ohia ntiase bia na ohia nchichiremu bia obetimi afrɛ wo sa homa yi so 0593754125 ana se 0593754143 Mmr3 bebre ma refi so se eyekosia da bia anopa no num kosi no num ne fa nyame nka ho no obusua amen.